immediate. A penny for in Macaba, dear. Ready, a penny for about 2 media, Naja, and in an animal mobile move our coin. And I know you. Media, when in an animal, I was home. Monam. And I think I say a bell. Which make us say a bell. We just train you. Come on, breakfast will not see a back. You are to the sanity, no breakfast. Nequansuano. Or Henry Aquato. Whatever, Quackra. Say none hold the Donica. Crime say, we are so bad anymore. When him say, hospital. The I am and one say, me who ni ho. Nanso, a drew baby as Simbi say no can. Nessa she ye. Me who ni ha, say what therefore enquire. Hey, Nananum Piao. And he says, she say, any saying, who hospitals are there? I don't be postmortem yadi. Yes, and car. You want to know when your monk, my friend, no dear, Casamo, no man, no media. Come in, say who you, and I was answering a brimpon, Oko Papa, and watch on the Funa Quayabasa. Catch a doctor, and so we never three. One in the house, and Uncle Bob is your man, Mo. He said, and I asked him, no one dress will do. Oh, no one dress, and no pie, we compare me. The quail cuckoo crown. I be here with the man on one that it's in Kakra. Eh, and no dear. We've been a born in him, was it? Woo, Bo Refia, at this year corn, no Tanajana home. Eti, found would be a monote that answer take. So we are here, so when you're here, Breno Swan, no Dumankuma trade and Pombas a yadom, a cassette, and Pauberqua. A cry of a first over Quadia and Yasam. Obiti was a ya, top, no co. Eti we die enye nwanwa ebre no na aso ti mummy enhwe na ntutue bi e fata ama nana na chi ebeye fe bia no montoto na meso meta amochi sane etie bia no nananom ebeka mo ho ama bibia aye toten why die be yi wasutri on request no ba bese medase sane we die afina moni adehye nso kosia na asem aba o asem die bia ba nanso so no otwedi ampo ne nim de ye ene oye manipa oyi bibia firi ho no de bibi nso ahye ho ma etimane hawo mpanifo a moshia yeshia muamuni Richia ababusu nana afra ne ntema tintin dampanimfo e ka asem bi se dade ebu a yebu bia dai epomam na muamusha abusuan emlantie wo dampanimfo nso ye dai ewo nti ese nana etwa nani ahwedan ese epu obi a oba besi nana nan mu enu ana de to minsa efrem yo afanya afayin na yesempa wo sempa ai masi so no bi kan betimi abiesu ana na ma wadarma sere mi pesa mi kakra we dia e botire hu nam enu tini yen hu na achia mi wa hasi ka woso ha bi dia na kwa e botire hu nam de na akoye sabi abusu asem ye no kre sere na ayima yeka awufo katra ma ampro no ne fi sabi atiasefo wo hene tiase no no ayasema woka otaka se wonim so no ne bedika yo se safrane ne bedika yo ay ono ane wo fase anka ne ono mu de ne kra ne nakoma so de se ono ne bedika ya ka enhwe ne mfa afrane sine na naemu ayasema woka sabi so ono ohina ka we yato ho no ma ni gidi se wonim de ntia woka asase
nti kame yɛmfa to ebi ɛda na ne wɔhene kaayɛ no yɛmfa afrane ɛnsi na nan mu na ɛnya deɛ no ne baabi a ɔwɔ bia menim sɛ ne sama no ne kra ɔmani bɛgye ho yo nananom atena nkonnwa sɛdeɛ nana kronti kasa no ɛyɛ no kwan so sɛ ne nana kato wɔ yɛntimi sesa no ma ne nyɛ yie ɛkɔsi sɛ nana yɛ nsamanseɛ de ato hɔ ne yɛsa gyama ho ne yɛkɔtwa kɔtɔkorɔ wɔ he yɛwaka no ɛsɛ yɛ nyinaa yɛ adwene kɔ bankurom ne yɛde afrane ɛsi adeɛ so sɛbi onim kora yɛde yɛn nyansa ne yɛn mpani nsɛm bɛkyerɛkyerɛ no wɔ akonnwa no ho ɔno nso abere bia so ɔban ahemfie wɔte mpani nsɛm ɛte kasa medeɛ mene biribi aka mede me na si fam sɛ yɛmfa frane ni adeɛ sɛ busuapani na ɔnso ankyerɛ ne manfoɔ yɛmmɔ no so ti ne ti so dawuro ɛma ɔman ne ho sɛ afrane ne yɛdi na di adeɛ nti medeɛ menkɔyɛ nhwehwɛnim anaasɛ menkɔyɛ biribiaa na menkɔyi afrane ama sɛ baabi dɛ wane afrane akyi hwan ne yɛdi ne kɔdi adeɛ nti obi wɔ adwenkyerɛ bi a ɔbɛtumi de afoɔ yɛ deɛ nso ne yɛahyɛ ne ma prɛko mpanyinfoɔ a yɛahyia yɛpae bi ho nti ɛne ɛkyekyere boa na aboa no nso pɛ kɔkɔɔ ayɛ nti na ɔde ho twitwiri sisi ɔdɛɛfoɔ te asɛ nano di sɛm a ɔka yɛ ne sɛ afrane ɛna ɔkɔ ne nsa mɛnkyerɛ a yɛmfa ne ni adeɛ yɛntumi ntwɛ ɔdɛɛfoɔ ano adi sɛm no ɛnwɔ fam na woka no anka ne yie a nsamantoa yɛsɛ bra samado ne bɛyi wa no ana aboa no so pɛ fie abanti na ɔtete mfikyire afrane yɛne n'akyi ahemfie ha ɛnti yɛsei no akyinnyɛ bie ne ho ɛho sɛ yɛde afrane di adeɛ ɛfi bia so nni afrane ho nti medeɛ bɛfoa so bitiri mu kan mɔta nkonnwa madama sɛdeɛ ɔbaa pani amennɛ saa dwumadie nhyia mu yi watobɔ no tɔfa me yɛateɛ no sɛbe kɔmfo yi a wɔte wo yi a nakɔma bɛyi ɔno so nakɔm ma wɔte nkyɛn a asɛm akɔma wo so ɔboa madama sɛbe baabi a bɛbɛtɔ bi mpoyam fa akɔkyekyere aboa no nso hɔ a ɛne ɛsan no nti sɛ ɔdɛɛfoɔ no ankasa sɛdeɛ ɛbɛma n'ani gya wie pɛyɛ ni a yɛyɛ dɛn ne atwenama wɔ fam nti mene mu nyinaa yɛadwen ne mo yɛadwen yo agya pani sɛ mekɔ bi no manka bi deɛ na nya agopa nokwasɛm ne sɛ deɛ mo nyinaa mo aka no ɛhɔ na maadwene wo ɛfoɔ deɛ mo aka no so yɛmfa no si akonnwa no so na kuro no ntimi ntumpɔn ɛfoɔ mo so nananom medam ase sɛ yɛn nyinaa adwene akɔ bɛnkurom na yɛakɔyɛ praeɛ baako ne yɛnkɔyɛ yɛyɛni sɛ bɛmpanimfoɔ sɛ obiri mpantampram yɛdi ne sradeɛ nso yɛnwene nam yɛtumi ntua nsono mu yɛnkɔfa haban mfa nhyɛm ɛno nti no mɛsrɛ mu sɛ ɔbaa ahema nana kuro nti monkɔ gyina na ne abrɛwa bɛka kyerɛ mo mɛka kyerɛ me abusapani na memfrɛ me mpanimfoɔ yɛhu kwan a yɛbɛfa so ne yɛmpɛ da a yɛde afrane yɛbɛsi akonnwa so yo me mpanimfoɔ medam ase na me deɛ mayɛ ɔbaa yi a me nofoyɛ no fo tabla ba a amansan nyinaa no ma no me da me baabaa hɔ me mpanimfoɔ no mu nti deɛ mobɛka biara na meyɛde mesom nti medam ase ɛne sɛ biribi a ne wɔgye a nana sɔre kɔ dan mu ne yɛfa kakra bra ne yɛmfa mufo yɛnyi apaeɛ mammerɛ paa so mama naija na hoye pa na so ye na me adom ka lo o jare so di dara alo pa o ko le ko on ko na mnimu ka o ni oko da bi aka de me nya o ko le ko ku no o su di ku ni ni oko na boko die boko me nia eseli asama bakure ni odupo kase no na etutu na na we ai na wonim sɛ me de enye me nwanwa na na ho odi so no aye mmre no aye mmre obere twowu ti pa de ni abekɔ pa no anko so enye yi ei anko pie pa no kole dwan no wabre chese bibi kakra bi ano aye mmre
Ibi kakra bi ano ayemre. No tete ni widie mu. Opre. Sa kwa no beko. Nua, ibe bia nyanyame. Oh. Na. Sefem. Hey, Abo. Hey, what do you want? Hey, California. Yeah, what do you want? Hey, Pia. Hey, Mama Lata. Oh. E ka lo. Oh, Jale. Hey, thank you, Jale. Onya for time. No so dey. Ni na ka ho. Kasafo. Ani kasafo pa o be. Hey, se no okuru mu a. Bentrase akali. Na mo ye. Hey. You want it? Me wo ho. Na mo ri na kakra kra. Remember na. Nipa da je kete. We dey sabe ya wi adwene na mesi be na so sika so. We dey menche. Ni fia na jambo ya me fa ha no bi din ko kakra. Wadama we dey mo malata we dey mesro ne fa din ko kakra. Mo ti bo. Ani suru ma. Yo, wo fo. Oda, wa pe o. Oda lo. Tini trin kan ya se bot fini me fa ngodi. Atwa kai. Kaliba. Miana me frère. Na pani se pempe wo sin pin. Ewiase. Baby awu sakwa yijam ho ne sako. Na ne titin ne titie mu nyina ne se. Ekunwa ya beto wi. So wa se kunwa beto. Se ne ekunwa na sabe mudi bi enye yi. Mudi bi ye. So na sabe ewiase enokre kan ba ko pe. Ye mfa hia eni ade ena mmiri mu ayetimu. Ekunwa yi wonim sese ya ahwe ni anka na nanom nyina no wo ba bia ebu akwa afane. So afane so sabe teku moda maso wo wa ne ho wa ya te se bode enye banche nti se die pa na apesa woka se die mpesa me ka kire nyina ne se oba no a wo wa America no kama ne mara mo me die akunwa no odi amu ne se mpanimfo nyina matena hemfio asigina na se nka me so me ne ya sigina na me pren so aka me ne ya to de wan pene so baby me kama kire wo Jana de yakosi so ni nyansi pi nti de meme ka che se ma wo ba no omra mo me di akunwa no meme odi amu se metana chi pintin na me ba so free akoye nche Kali ye kantam kase di ade kase a wo se me ka jana ye ntam hwe me ka kire wo hwe nkunwa ensase ego nkunwa ho a wo mutwatwa ton sika kura sika akwa pi kurimu doso oba sika obenya ne man mu no kurimu no nye bi ne na ne wa wote okotwetwe mponko ne nkrantia se no ma mentwa won sam so na mne ne nkasa mne ne be kasa ama na ba why hwa abrocho mu bro na hu ne yehu be de mo bre wate ma wom na no be di ade na enumunyam hye wom sika wo hom konwa otwan sase kakra ton a na se ba ko di afane we nsa no beton sase de obedi sika ni nyina nanum iba we mpre kontre agudi wo pone kakra na me odi amro menya biadi ma me ne nkasa na ni kire ya no na na ni na maame ompe eno susu ye California asia su jawro mpon dudu obi bi no Oh, hello. You say, Bema say, wo hu ye de. O say, ene de atadwe ya ti de no, misrew. Ene ni tine ya twatikiti ne bra Ghana. Mi si twa ne bra. O si aden. Ene say, enana ekwa o hene na to. Enti se akonya no susu adedie no, wo so betimi adibi. Enti misrew twatikiti ne bra. Debi udi menye kasa tentini bia misi chotekiti ne bra na oba sika nka abenya no hono eba kwo ho bebre wa sese he obunya bedi ade a asase sika kokko abaso udi eyibo bebia sika kokko
Udi ade bo ba bi esika kokko mesrew ade pa wo fi eye wate mesrew ntwema no ngofo mesrew uba ubenya di sempani uba eno ase ekura sika na ekohu nana hema na empanimfo na ekeka ho no so na edi bia hu wo mo una obedi ade mesrew why mesrew antwema no ngofo mesrew mate bo modina ko ne ko twa ticket why bye bye I love you oh my son hey akureti masse eye bompa ye so o mere kura no benya ticket no no beba nana ma